Ilaram, oh, Haji, Mama, Sama, Abu, Azo, Country, Upon Janati, my bunny. My bunny, Mommy is slow. Haji, my bunny. One day, I don't know if you. As well, you are talking around the crack. I went there. I did not have my cousin. Emia. I'll go for Tommy. For Jenny. Nana. Mommy. You say you are not here fair. Na mani sabi hina nze mede hine na nso ni sha kuro ahine na mega ma tira mi hini kwa na fa so a mede hine na mi nim say mem tibi ya ma bi se metra ana na kwa wa bi hina no de da bi e se mi kun nipa mo fa tani se de ba ya e be ka sa hini no wonya ade Onya adi ahima na udie no onya adi die mpa be ma mfama no na ebani o na ebani ani nti ani ti na me bo na fo pa so mi bi kum ni pa na se le be ya ku ni afo ni en mpani fo ni na be bi se oba bi so ye to mo pa be ma mfama no na ebani mfa cheme Ampo mi ano mo ni bi na ya fa tell me ati na boni be je bi se abra ba pe be we na uli ho ba pe be we mi na na we ho ba pe ja mi sika kokko se ka mi no nche na bi fa mobra ibo be ni se nti ampo fa tell me ati mi friends kanu di bobra abra fa tell me my bunny, provoking you, Mamma, my pampa, Germany. It's Remo. Now, Edna, you also against all your day. I can say, my tongue. It's Remo, or the same as I never play as I did only program maker. Or the follow very do. On the Toma, as I did only program maker. My Jimmy, Miss Remo. When I talk also playing and I'm a corner. I'm not a Mubajami, when I do it, does Mubajami. But there's a brother, no idea what I'm here. My baby, Mubajami, who does so? My baby, Mubajami, Mammy. Yeah. No. I've no way then see. No. They who send a new dream. Many abuna at the demo. I did actually so right my bob number. Abuna cannot. One can send who baby cry and ya. Nancy be cry, be behind. No, many abuna na yujian. Yako dampo, abuna dinkanda and sana me babda.
I'm not the whole junction too. Now the question I could be the other. What's that blinding? What's that sharp? Ade, bani bana de abna. Me pa abna cho. Abna mi sisi yentem. Nye senya kamene yeti abna sita. Pa abna cho bi abna tie. Oi. Bani bana de abna. Me yo. Abna me yo. Na bena ni je fusu ho ti mimi nya kwani fusu tinae ya bena se bema odono na magina free ni nsem ti amanta ba me ya bena ntem pa bena chubia abna jabi bia manenka nyemfa de esi ntem na nyemfa ntu echi na enye senua abna ntem. This is not a question for Never. A day I made a mump. Miss Rumpo sent me. Mirror be a name, Miss Abinage now. Abinage and dying. Mirror. Ah, me, I have me. The name does say the pammy you know that they were at the bachelor about cotias. No way they more. No way they more and power. Yan tap na yare. Bobby and cabinet. Not me at that. I'm sorry. Blanti mi ase she antre obia. Ya me. Piao. Mo piao. Ejuma nesi. Ejuma nesi. Tu chale man. Piao. Just you can't go send we dey ya. Ona o se hono. Boni ko kum boni fo. Afi de ho ni ehwe. Ai man na fa mo na pampem. Anani sa na mo we che. Fa bo na pampem. Ba ko. Piao. Ya semaji maji. Ba. Fosu, ayata, mumla. Yo. Ya kanache. Oi. Sumo. Happy people in the bomb tumuno. Mo tele ba ko. What will say about me masum? Maybe this year. Bozu, ya mude munyano. Munya me na msi munyano. Continue. Abontendo yin msi munyano. Asumu nyai. O dwa to me na mu ahu na se kameka nten meja mo brim kakra. Enu akure nso. Nya waye ni nyina no. Sabu akran me ko kanto kwa. O de me ridie le twia. Mumfa ne nko na munko to so ho. Munko man bibi kakra. Man bibi kakra. Oya mano. Munyamano. Ya se ya kwa babi. Ya mi di ampo. Ampo hu mi am nkura ne bone. Se bi mpede stem pani si bone kura yikurem. Ebi mu pani aka to wo se akuma ehenhan ni due mu a okuani papa bi enu oben hwe ha. Si kuani papa ya hwe ha daache no ebedi lewu ya bono.
enti mpanimfo ya tenase na adwena akọ bankrom sɛ sese de edu no esese usaf na mu na usai ai ana na country so ema me hu sese bi mpleduasa eni ni mienu tiri enko bankrom etu yi ni mpabo ahye me sɛ menra na me bɔ wamane se na be a obɛboaboa ho enche ubisai masa mwana no Ajase ede min kwa me sempa asɛm a wokan deɛ sɛbe afumu mu na de meka ne sɛ yɛwɔ kurom ha yi na yɛni firi adi na nka yɛ kurom ha na ahema a yɛ me maame ano na sɛbe kuro yi ɛhyɛ ne nsam na tintin nyinaa na nam nneɛma baako mmienu bi esi ya sɛbe atena nkonya manhwɛ a echi a na mkɔfa amenia ɔde no de ne besi so na atɔre nkyɛm deɛ sɛ bɛtu kure na mo pɛsɛ mo sɛ se henia me de ahenia ndi nka mempɛ nka mepɛ sɛ mo ma me maame na ahema ɔno a tena kure obu ni man sɛ deɛ dada ne ni mo sɛ eni wɛbɔ a itire mu na ɛkɔ e maame no odi na konya na metachi na me yeboa ense hwe na mia mu de dawroma we de me mu wani ntia ne atena konya mani nye ho se me dia konya no ti mamma entena konya no se de ni na hema na dawroma ampon kasa mu ka se afun mu hu ne se afun mu ni sa amia na me ka ma asem se enfumutu afun ekum wansane efa ni manin na dem se ko odesene a ene aka ne se enfumutu edi ewu we di eni ewu na memma we efiri so pamni ne denfo ebe wu akoto bom kokoyi ni firi bonum eje bon eboso a edi na ahia akoto foforo eba ba je bon fi se ye koto bon mpani si san kofa owi yenchi we di esi na mi se na nanum nai ampon wonso enna nanum nai nti na nanum nyamfomso ye nipa nti ene yamfomso titru ne me na medi nsem hunu a na ni kwan se medi na so sie hu yamfomso na nanum so so wonsa apagya wa hye wa hencha a enyi uti e ma nanum nsa esi fom ampon dwene ho mienu Ajase sabe menya bofra mensi nso ansa na maham na mente nteso so ntofom empa metekra manfa option so hu diko no da de meka na meka konya no mempe madaro mani di mo ampon kwaso dwene ho wo de mesre kwa nimum kwaso dwene ho wate sabi nkwanhye udugu onum ayro den a otwa ma na dwuna wo de agu onum eti kwaso adwene ho wai mate ampon Ajase we kakra na so miwra oh wade oh na Ajase Adaroma, why? Nana, Adaroma. Oh, calm down. Abo. Posi. Kenapa? Posi. Apa? Ni wahona kwa jumla ya sasa ni minimal de confiança. Yes, yeah. You know what? You say
menim sɛ mede kan aka akyerɛ wo sɛ mentimi ɛnware obiem. Menim sɛ mfomsoɔ no memfiri wɔ. Adwene ho a meda meda. Adwene ho ahu sɛ mfomsoɔ no ɛfiri ɔde ne ho. Sɛ bi mprɛduasa ɔkwasea ne nsesa no adwene. Ɛyɛ me mefo so deɛ masesa no adwene. Benoa, afei deɛ mepɛ sɛ yɛware. Ɛho sɛ mfomsoɔ no na ɛmfiri wɔ. Nananom abɔ ɔde ne ho ahwɛ hɔ nom. Nananom atɔ ɔde ne ho so wɛ. Ɛho sɛ mfomsoɔ no na ɛmfiri wɔ. Ɛyɛ yaw bi ne na maa mede kaa saa. Serew. Fa kyɛ me wate. Fosu. Benoa. Bisa wo. Kɔkyenkyen ɛna wanya bi ɛna wobɛfa me saa no. Dabi. Benoa wonim me. Wonim sɛ me nsi fa si tie. Benoa mente saa. So wobɛkae mpo a ɛda a meka kyerɛ wɔ me fie ha sɛ mentimi ne wo ntena bie mu no. Biblie ma no ka kyerɛ wo sɛ meda so dɔ. Benoa, menimguase a megyee wɔ kurom ase. Ɛna menam abɔnten no koraa no a deɛ ɔbɛka ɛka na yɛtenetene yɛn nsa wɔ ne so. Na ama mafɛre. Serew. Ɛno nti na maa meka sɛ mentimi nto awareɛ no so bie mu. Nso sumie wɔ wei na maadwene. Akɔdwene ho ahu sɛ nka na wonim sɛ ɔde ne ho bɛyɛ deɛ ɔyɛɛ wo no a anaa mmona a wɔtoo wo no a na nka woankɔ. Serew ate. Menim sɛ asɛm bi a mekaeɛ no menim sɛ ahaw. Menim sɛ meneyɛ bi ama woasu agu mu. Serew Benoa bakyɛw. Gyama me nka wate. Bakyɛw. Dawa no ase. Sɛ mpo deɛ asi nyinaa ɔdɔ a ɔwɔ ma me nda so wɔ. Ɛne biribiara atia. Benoa, nti wokyerɛ mu a wogyae biribiara ama naka. Benoa, nti wobɛware me. Ambo, ide me ka kyerɛ wo. Ja homa soa ne de ne trimudafo no me nkonsi ade. Ide me ka kyerɛ wo. Wo ya konwa mu ina wo pre ho. E na beta ona ase a wo se wo mpe. Ade a ehwehwe no. Ene nkrasam be. Aso yana bibi ha wana. Ana aso onum bibi si na ya de bia me bisa minim onum sie mi ana. Omo nto wutwitwi bi ho. No kra na mpe. Ese kyerɛ ka ne kwa kyerɛ wo sɛ gye nkora sesam no na kɔ na mfa wasi akonya no so na me ho ntɔ na me kra dwan ho ntɔ no ade Aso me ka se mo kyerɛ. Aso me na me ware wo. Enyo na ware me. Na me ye be ma de me ye bia minim. Won't me win ma me. The biara da. Mira, obe kyerɛ wo adwen aka. Ɛno nkyerɛ sɛ wo odwene ma me. Mfie bebre ni ama adwen na de yɛ adwuma. Mfie bebre ma adwen ma wo saa de ahi bi mu a. Aso. Ma adwen wan fa ne sɛ me ka sɛ no ma me yɛ basa akonwa ni ntia ne wan fa de aka bia. Sa. Amen ka se me kyerɛ. Adwen. Aso. Ensuo emfa masan.
ɛna noma biara ni wa ɔsere noma ɔnsere ɔsere ne tiri yɛmi yɛ biara menim medwene ho na mmea me hu mu mekara ti mu no sɛ mepɛ a meka kyerɛ mo sɛ mepɛ sisi a me ne wote yɛ deɛ sisi a henie me mepɛ ntimi nhyɛ me sɛ menkɔdi mira ɛno na maka kyerɛ ne kwakora ne sɛ me ɛsɛ menia mira ɔboa mira pa nti wobɛkyekyere me akɔdi mesi wobedia na asɛm na wɔwɔ ka no bɛtɛ saa no wobedia akɔnya no wobedia akɔnya na meso mɛtumi abɛyɛ ɔhene yere papa bi wodi o na meso mɛtaa wɔ akyi wonni akɔnya nkyerɛ wo ɛna papa bi a na ɔwɔ kuro yɛ ɛto ayɛ so papa bi pa akɔnya di ɔka kyerɛ sɛ ne ɔno ankɔbɔ akɔnya na ɔmfa nkɔ ne fie na ɔtena so nanom adom akɔnya no nyɛ wo na akɔbɔ yɛ si fie dada esi fie dada ka yɛ hyɛ wo sɛ kɔbɔ bi kora nka me na ɔbɔ ama watena so mira adɛn na ade papa ɛbaa na wobɔgu ade papa no ne sɛ mempɛ mira wopɛ na nyɛ saa na wopɛ wuti wo hwɛ ayi di fata da fata pa mira ana ho wo mira aso na wo dem kodwe ho esa mira me dono no tam kase sɛ ka so ba ma fama bo ɛyɛ me ampo me na me ka kyerɛ ɛsoro ba bo from the bo sɛ ni akɔnya na ati sɛya medana do sɛya na ma bo aboso abodanta você aso você sɛ wondi akɔnya na mira etimodin bi ama ofia etimodin bi ama ofia ha no eni pa ben wo ni pa ben de papa ba na obotugu ifre he ana afi me fa na yo amanka na jidi pa se yo fi se wo de me tiase akonya wudia ye de ma onu akuma na no madare ma ye tu na de so be fa de ni di o se ne mpe aso pa chulala